tie sabro NYANSAPO bodwafo na mo no yehie adeti ne ebube eberebe ne ebube na be kra ne de na ye ye ti sabi mpredwe se mesra meka o obisa woto na wo me na do baba no o wudi kisiba wutu atwere so panyini wantena fie ema asebiamfo sabi wiasmo ewe mpanimfo se ba ansa ni ahia no kura nanya ne krama ba ko de be na beso NYANSAPO fufu adidamu ewa ni monyam se anwa mo aduane anyakopon no ama chechede no krama fa ho mbrika no esa ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na abu afaso na de ya twere ni mu twiwe tontonte ya no sane ya fa no kre panimfo se fefe na efe se wodamani be kwa mbrika no boso ne fo ne yese beti atontia mpanin se kuti kruku ni kruku kura sika ntwa de twa oti a yenya bisa konfo him